What Pama Penny did he and Konya Butre? The next 4 years. Now couldn't him dear. Why, obedi by ye dear. Manumti. I am a person who is say, the Kanya doya answer a date and us. Manchester December and us. A fair Alban and tomorrow for so. Yamrofuado, Yankokrafuado would only be a doye. Answer a date and us. Ghana for binom say youth abrantia chede ya wo ben o ya bofra enti e wo say ye twema ni nyini kakra ebi nso ka ne say empanifo na ba nanso ye nse da hu nsesaye bia omti ye makwan e ma abamu ani nso ma mewura mu wadwe kakra fa nsemi ho ne say what Pama Penny did he and Konya Butre? The next 4 years. Now couldn't him dear. Why, obedi by ye dear. Manumti. The next 4 years. Openya Kunyanaso. Hey, Daniel, Apollo when in Yamen a penny one in Yamen. I tell you. And Farney said Penny Quan near did you feel a swap lasso, so one of Macurabe, 10 years a druno some money near a Kunyano. Now which them who feed ye and Yanadi. Daddy By next 4 years a day or Beba Beba. Edientia. Obenya. And so managing on us. Obenya. Chada and so many General. One no dear were born a home samra, they will come freedom and watch us any daswaba. And no tin any das will be barman or answer one in your I am a person who is say, the Kanya doya answer a date and us. Manchester December and us. A fair Alban and tomorrow for so. Yamrofuado, Yankokrafuado would only be a doye. Answer a date and us. Shada. We are sad. Easy. But men tell my Brennan Swansana. A friend of quite Debbie. A free Nerquina. Shall say, I do her wife. Now, I can answer what can send on train kakra. A DNT and Ghana for being who they say a brandy and is swap. It's one train kakra. Yeah, but I did the last swap. Anna, I did the fun was her. It's in my unit at my year as some kid to be the man said. One shall say, Yadoye, and son a brunasso. A brunasso, some my 4 beba. Mutia beba. Eh? And son of more fun on color. I've never turned the charm of vote now. One your vote. I hear him secretary of my Indian children. To me, phone number, Frank, I need to be doing come. Hey, and ya na and that's waba. When I shall say for number no na friend. Now I'm ya fan chok when I shall for number near today. Pa. Sir, a body and now we one be man dinkunim. Emrewa enkwala nkwakrafo yo mani bi nsuom na me na ba beto aba ma. Hey. Ayo na sansam na wo mo ka se dru aba to. Woni ye wu kura bu fie du no. Wo mo sunsum nya ba ba beta ya kwala na chema na dia yini no. Hey. Na no sa no wo mo pie in the form of say wo mo ba beto aba na sa ko. Otimi nya me nka some personal line ka mani beje. Kwena shafa number ni to jama. Me fa adwuma number na me personal line. E fa ma no. Na ko won fra wo do nya me. Hey, ka mani beje. Asam na critical. Enti kwena say number be na odi to jama. Aniama na edi na chi no aso. Muhu ni sa wa ya kwala. Wanya kwala. Enipa ni su no ya kwala obahuhu a. Mpanyimfo tai abamu na chi pa. Mpanyimfo tai na chi. Onim di ohu na onim di woka. Ena onim di wo ye.
Onim ni ogina so. Ansara ni friend ni beto boa ba. On de ne na gina boa no so den. Mo ne sa wa ya akwala. So mpanyimfo tanachi. Ebinom esoso ne nsam. Ebinom kona de ne nkonya na ote won so. Enye si wo hu wo mo. Matias. Matias. Na ko adwuma so. Bena sa wa me yema hyeme. Saa de akuta mi. Sekan. Obi betimi abadunsi ni wa ba beje aduro. Odi kodware yarefuo. Otamfo bonsama akose ade no gwa. Nti odi aduro no koka na bese kwen ahye aduro nye. Nti wo beje aduro na sekan we na de beto aduro mama. Odi ni nyina beto ma ne de akọ. Ana odi tum wi obeyi afiri. Eyi afiri. Mema sekan na dem. Be wana wana mejifa. Be ifo be bi obehye okwanso obese aduro na ne be fera. Obi ohonu masika njina ne nsem. Ye de wada na ohwini. Sansani enna sanot. Enye wusuban no. Enti we ekutami. Obana me ya mawa. Say 1 cedi, 2 cedi. Na me de ya de ya mo. Fakoto abosu. Woni ana ye kwa gina yenka ye mfra wo no. Oso beba mo bi. Abusia asem gyanse wadi anamome munyina asem obi o wonu ya to nsakuru wadi ase ne yam ensa pema ni monyamfo ya to nsakuru wadi ase yam ana oba ni monyamfo wanya adwuma papa wo ye no ne ya to nsa wadi ase ne yam mo ba drowe na mle bema mo de ba me ya bakwa abe no so mo be kan e pa cho yamfa mo momentum yamfa jenento obesesa nkwan na no manopa ewie nwumere obefinsa ne nyina ana obi ohyewi jot tramodo yesi glo kranse omotwe bi wo twom no tinsa pampan obefi wo ti jot mpampan obefi aduro yi say aduro ano when I'm say for boys e pad wonya yerem wo esu e lucky soup. Lucky soap no akona sa ne dwumadie pa ne se. Lucky soap no se otomade ayento. Obekodwomade ne nsa besom na hoje. Onuanum de eto ane yeto. Ento obedware samana no kopim se bewi. Enu date na samana ne bewi. Okodwoma okokwanso na wotwekura ene nka wose 3 days bia. Okokwanso. Obi onso se opeto. Eto. Ti obana me wo bro ya. Onom na wo sira wo. Obenya to. Guys, 3 days pe cause 3 days go 3 days pe na abobo gine. Edamu ana me sadam. Etwere. Diabetes, pressure, gonorrhea. Echo. Hepatitis B. Stretch mass. Me yiri nya wo. Me ba mamu nye. Me dobna da kura. Kwakwa di minya. Sister woni na ma. Ode epu ekume. Me siraw. Queen Aisha, come to me herbal oil. Dear Nay. So tibrofo. Me akasa matiase wa. Brame ho. So chire mu kakra. Brame ho. Na beje oil we. Na hu adwuma oil ni ye. Come to me brame ho. Brame ho na be hu. Me se pono no matumu krobo ma mebia ma obisa me ya ma. Queen Aisha na we bidie na. We enya bidie bibiduro. Obia na yere nwo. Nyo no kwa na bedi. Oba ne be ma ne nyina ne bedi. Ese be ma na wonyo oba na ewo. Oba de ne de nse waji. Ba se eni dam ne he. Na esi awudie no kwa ne so odi we ya. Ebe na na ne kwa. Ama no so anya ba ato no. Na ayakama na adie we die eye mi hu pa. Enya kwan hye wo hu ba bi akosua da to mo je kwan Aisha. Ani me kwa ba so de fa so she to yi. Obi na eje wo yire a. Meje wo yire am. Ide ne be hye to wo mama. Ana wo buruchire. Bibia nkoso yie ma. Sister frame. Me nya ba ma frame. Na me nya ade mfa mo. Wa kwa buruchire buru 10 years ni. Enkoyie. Sika adwuma na ya fa onso no. Sika office e betua no. Broni ni sisiwa. Me hia ne din. Ide ne hye to wo mu a. Ghana hakura wo ye adwuma Ghana hakura na boss sisiwa o fra na sha mo beboa aha no aboa
na watumi aye niema nyina fine kama edi ama na homa echichiri hu nyina na ka nti nyina ka ho bi enti yare afra ne HIV diabetes pressure koko echire edam hepatitis B ye jimi yire menya ware me pesika obi jimi kunu like so bedi yanko ho eye toma listic ho pons ho kaji ho my number is 055 123 27 21 055 123 27 21 kwena sana tomei die ya na bebre na wodi go to wosisimu a ebe frɛ be mani munyamfo ama ena di abra wo ena frɛ ne bedi yanko no bedi yanko no be hu ase mama pons analytic aka ho no wa kyerɛ ne ne ma ode bɛyɛ anye ne pankasa financial adofo obi a me ka kyerɛ sɛ we spiritual marriage na ade abɛsa no wobɛkye no na wo ne bɛɛ ma da wo bɛɛ ma no wo ya bɛɛ ma so ne oba da hu oba no mɛhyɛ duro we am wadware ade safa praye obo mpetepete wo mpa so eno ano that's all makram financial client dia na kyerɛ sɛ pani dware dia na hwiasa asa wo komo bia me ne obetumi enkomo no bia na mpɛsɛ wo ne financial die ne number ne de tu dwa no ofrɛ na wɔno ankasa benya boti akyerɛkyerɛ mu sɛdeɛ me di ka bu me bɛ ne pani dware wia na hwiasa financial client dia na dwa so hima me so makram